Tutua. Ede na ekoso. Sese. Woni ukruntam de na ekoso. Bibia nkoso. Bibia nfa na nkoso. Bibia nre nkoso. Nti afutu bebele ba ya de ma oyi o mfa mu ba akokora. Ukunu wa wonene na. Wa wonene nkwa habam. On sa anu aduane kora so manini. Ada na aso obi ba konfusa. Ha? Ada na wo se obi ba konfusa. Nti susu ampa ha se wona oye bema ena wakwa awale na ukunu de sa de ne diwa. Nkadie na abedwene. Ana nkadie na beba otirim. Ha? Sa usuba o di from frase. Me no papa kasa sa unyada. Subatan obenyo odi fosi. Anka o be boana na oni na ye bibia na nka e bia so eso no. Subatan se nkwa na oye. Ya kasa na pochi woni hwe baabi. Sese ya de oye kura akire kwaya ofaso ne be ma ne tena. De oye no kura akire. Ohu wabinya odefuo sei ka wo so bele wo ho ase na nka utimidi bi edai ebele wo famo nso na yen nso so yetimidi ehwe ne abusua no so be ya bibia betimi akoso kama na wo de wo no waba be mema wa battery so waba be mema wa battery so e na wo de ade anye eyi obi ba ha ada na wo tisa Pacho wawi wo bubisa me se me mawie fisa o kan sem bi na ye me de pa se wo se menya bibi na me de ba fie mo ofabu abase ma me nka asem kiro na nko waso me ma me hu odi mu jam okra na me du ho ya okese okra na me du ho ya okese se mo fa ase ne me wo da mo fa ase ento nchen se wo ba ne me a na ma ba wale pet se na me tia wale ase me ntimi fa hwe mlemo eya ode So usuban. Usuban ti. Obedu chwa ofa kwanutum. Obedu chwa. Okwa awale ase ne oba no abla wontoma. Oba no de chaacha wabla se ye wode. Na enya me de. Metisika ni awari ase. Hwemasum. Hwemensa. Hwemenai. Ahwene akula bi mometo. Ahwene ebi ngumasene. Enti magimi enti a meti awale ase a be ma ne yodefo. Wontimi ntohwe mfa mame. Bibusa ni sika no akeka ne nsa e de awura ne botom. Eya me fe, anya me fe. Oyiba di asedi se oba me ye no meya ama no. Meto ne ketepa. Meya aduane meto ne pono. Mesra hwe nanim. Na nim se ahomblase a wonni enti. Ena saa no ma ne nyina onsanka na. Unim se ahomblase a wonni e wa awale na senti. Ena onsanka saa no ma na ama bi nso ye so na na. Ofabu abasei. Se wonni afutu a. Ko ka kira kokohwedie. Se ni nwua eni akokọ. Enti won firi nwuram no omrafi. Otu mafo awie. Ade na moye boni ayefo sa. Mo hu se me ma me nti ase. Eti mo ba no ene maka mo tamabo ani se mo beguma ni ase. Mo ntimi nguma ni ase o. Me ka kira mo. Mo ntimi nguma ni ase. Me na na me Buadio. Me ena me ne mo kasa. Buadio na wo fa yi ye ne be hwew. Buadie. Okokokokokokwa efie na abeba o. Me ba me ma me dan wo ho medam. O ma me dan wo ho bedam. Na kaida bi. Na wan hwe yi a obekai wan su a obesere wan kasa wo de wo pe ekeka sa ansemu e kire ya wo de twen wodo a ebeba ni baby e fliba ebeba ni baby ya ebeba esu no na de o papa suma na koso ana yesa hwe tutu a ye kasa kire wan wontie no wan won fe de obekọ usuban de obeba misuba de me ba me nkotena kwaye efie mu na metena hwe ei hwe no ho Yeba. Ye cha fa majimi mu lo mo chen fa basere. Yo ya tia. Kontra bamia. Ade. Awko yino. Enti di ayi. Uyi no sa ba me pesa. O se de mo ye no. Se de agwon ko ye. Mo ye ni sa. Mo ye ni sa. He se de ma yije mo hunti. Na no me de ma se. Bra ma prepare na manya bie. Obi ye di agwon pa dom mu. Ko ma fo nyina wo be yi mo bie se wonem na wo no. Ese uyi ba from wa. Na so anko yi obi. Na je di kan. Me na mdi kan ti. Udi ma na mo wachi ana. Na kam nyandai. Uni za se me. Asho say. De wa ye no. Na me so ehye me. De wa ye no. Ma ye de. Nyon demo pa.
Mene wo. Me ko afa agon mai de na. O ba chimi. Sa waka. Sana Eno so dia no. Sana waka. Me da san penatwe bi se na me mpenu. Atetare na me mpenu. Hey. Akwe bene ne pa. E de na me de me ko wa. Wo se frim. Hey, elemene wo. Tutua ye tunufu atu hwe ye fe no kwa ye tunufu hwe ne ye bia na o ye de kire ye enti ye ntime ntena ho e ma ne mfa atete wei emfa obi de hye emfam e ma kina nko wakoyi ne nsa pawu na oda ho na ode ohaw abre enti mesre se ye nya emomoden na ye mfa no nye de enko se de be ye betimi aboa ama bema no so on so anya na asomdue na ebia na wanya obi kora on so dono na wawale no na on so anya na asomdue efiri se ewi ase mpanyin se ye tena ase na ye hwe na ye de ensuo gubone dua so ema ne fifura na ye se ya anya de wati ase ena mpanyin so se ye fumbone wo hoyi enim se masa ya kasa akire na enso so de ekoso a na ekoso enti mesre na ya bomoden ne de na ko ye ne na kasa ne oya na oye enti wontimi nsesa ye ma no so emeye be ma ne nye hu sa na obi de hye ye nkokunu enti mesre ai ye ntu sa na mo no na emmoa se de be ya be ma nso benya na sumdue enti ese de ne ko na be ma no susu obesum no so obesum na ye be da na se so onsum na ye be fa ya ade ye de na akọ esum ene ye weyi ena wo ye sa be prese obesum ye de hye no da bi nanso so se de wo ka no osum na ye be di atom ansum no so ani asem bi aka atete a wode ne nam mu no ene esum kura na wo se e bana dwum kura se obesum no na ne ye na wo ye no ha ne de enye sum na wo se osum no kura nanso so sempanyen se obi edi agya akwa ye ne dai ye nya ne kwa ebia na omo so ewo enoma bi ompese omo de esum na ye beji atum ne age omo anya bi so a ye ni asem bi aka eka ye ni tutu a akasa na ne ne ye ene ne nkasa ye mu no entwa yi kula wo muye kula se ne wo fafo ne ye bua basapa o kasa manim basapa unyamatem kula nko bedi hwe ai enti ama ya hunu se onye na dwen se obesa atena wale na sibi yeso ye nhwe emma bibi nsi ansa na na yakoka se mihu yanka enti ya ya dwen se epese be fa no firi ho edoko enti wone ye ne aso enkasa dem akasa ne na akasa nwa mo hunu biye ndana no mo ase sanse tutu wa se bunyame kura efia wobebu me meka no waka kese tutu wa kasa me kura wo nwene ho se na se ne me ese muhunu bi opebi otibi ka kire me onyame a me so wo baba na ko abu me fia se ya eprepra me ofia me so me hwe ha se sabidun sini si wona me de mani kosina so David o me de wa bana se anama ye wadom wo benya adwapade kakra ene bibia na ka wo bra ho ase na kwa pa bi akwa anka ye bone wo to se yensumu esum ne ne ye weyi ni ye we oye ene ye we de emfatasum ye pamchewa emfatasum me de madawro ma eja hen aso David me ne me ba no yempasisi enye den a wo baaye no se be otimi sanso ba ko bi kura ma me ba no no ye kura na waye bi ti ye de nyini buni aye se de se ne fata bi aye de ma tutu be ye bi ano me ne ba no be kasa e de be ja no kwan tutua afutuo pa empanyimfo kan se afutuo ensatre nipa je se nso hwe ni se kola ye ho dwo na ka me die ni mu de wo ma me ba ebia na ma ye obone ebia na obetena ha no wonya adamfo bi a otunufo bone wonya adamfo bi a na die enya sode ne wotutu wa mu ena me nim se sebe obi a wona ho kire ne sa na wahia ne sa na obehunu sika no wo hu ne wanya na se de bone dama me ntimi hu ne se sa akra na wo senka obre ne ho ase sa akra na wo se obre ne ho ase abusuan a wo firi mu yi obi akra chese obi akra enye obi a
Uma oye katakata anasa ni sohye bi ni akasa wafa ni subai. Ne papa subai na na ekoso wona brabum. Enti yebesrew. Wode wone ase be ma enkasa. Yeba be fa no ade na mo fa no ko. Jama ase be ma nansa se eja. Ye ne ko kasa ne bia wasa asesa. Sasa me ba na de onya se bia. No eya na oso ne na kasa. Bia. Pai. Titua. Me kana se mo fia na wo gina no mo a. Be hu de go be yeme. Obese ma no wi se kura beto na no. Na nka wase okura nim de enke nka saba asa o. Na kan pese bia me de wo ba. Nti nansa ne duru na se de ekwa na ekode ya. Obi nka se putuo nhimie ne dwu. Na ehye de ya mpanyense ye be de. Be di dwu. Ti ne ya so ye das. Ati what's so by ya ni mo tan. Abi chile. Ya kwe. Minia. Minia ko na de he kwa na wade da matre me du acha frosa. Mmetumi ka chire fote. Ebu afu amu ko makra da me yem kra aya. Se de wo fio ni se me boru ama me se wo na wo kra me di wachi saa. Wonte. Eye de asem. Minia ye bibi. Enye ko ojebi. Me de wotime nya oboni bia. Chese minima de pudia potse ba me de ayem. Suban bia wa sha ase ne ne ye bia oda na di kire me. Me dwene ho ba bia ate ase enyi. Me bu Ukunu jebi. Ana jebi no se wo yere dey. me nya ere hwe. Me no aduane a wuni. Me kasa ho a wonfi me. Wone na me susu mo fi ho. Ana se wo no na. Da bi wo no da. Kire wa nso. Aduane kura wani na wone me beda. Wo ye fun. Jebi no so onam ano no. Nipa fun na di nsamfu ampa. Na nka ono jebi no so ba pa no se de ente de. Wanya ne fofofo a wo se chechie ne ho kyo. Jebi no wona. Aha mi bo na nya ko se wo pa ne kyo. Se wo se no mi wura ne menna. Na se me pese me ho de ko de ade aye. Nti ero de kwan bia so wo se me mitimi ne kasa no kire. Eti wo kwakwa no no da na. Aha mi bo nya ko mi tira won kasa na se de ode ya no kra house na ne wona no. Ni nyina ha me. Na we ne ho wai. Jebi. Oye mi kunu. Susu kan basa. Eno de wo ho. Na so se nipa edin semfo sa na ye ka no kra nchire nipa. Ono jebi no, nya ko. No kra na no manim jebi won fata wo. Won sew. Eti se jebi no, ne ho fo ne ho tantan no so won pewa manenko. Manenko kra na me na me bo nyoso abesi no. Nti me nua me manenko kwa asa. Da bia no de se me ti me ho asenyi. Se nipa kra de mtu ana mu bi na mu ntem bete a. E wo se wonya nyina so bu sa se eye de na wore gu ya. Watimi a kire. Nti hwi nsi ye no. Na ma sori se meja wore ende mi da no nchire ho be no. Asa se be ma ho ne pa. Ene se wo chire ne ho che ne dranyu se wo wura de ma ne sire ne ho se maba ne se na ba se bi egu ne ho a wo chire ne ho. De ente se dampem na se be ma mfe ne mfe na se wo jepe ne ho. Me da se abufu sem se kwam se me aware no kwa me na kwa kwa ma kwa hiafo adi o. Esa se skafo na hiafo ni na se mfu se ya. Na ka jebi no some hinti jebi no be wow. Me say jebi twini mu tsan kosoro for be wow. Se jebi ye na adwen so ba pa te se wo be gu ani ma se amakrom am se wudi abese san nya akokọ aware na eja na ene jebi wonyi na yie. Na wone me kire wa na enya. Na o de ma bibi anya abotre kwan so. Wo de uta me chia mani je ho nso mesro manyi ni gidigidi. Mesro wa. Enya ko yes ade we mame. Empa ne cho so ne wona. Empa ne cho kra da se wonni waduane. He de obeye bia ma ne nye. Wo so sha ase se wo so betete wo ho a kire no. Na se jebi nim no wonnim. Na nke atifi opa na wo ba patimi yi ni ti abeka se nya akome wa ne biem a. Jebi. Wonya sampu. Minu amede mintimi ne nyesade. Sesei. Se mintimi ne nam no so sa. Ono ya ese enfonso mienu empata no kre. Ono ya de nya se wo se nso me bra me ho asese oba. Nyaako nipadua na ekura wo no nya se be ma bia keke na wo bra ho asema no. So obi to so no jebi. Sika akodi boto film nti no. Na wanya wo wa wo se be cheche no ha kire.
Hajebi, me oya meka kire no. Nanim pense on kranka wo se ko osom wo. Esa so no kran no. Wo susu da senka oba te se onu obenya. Ah wo se baba memma no enya wo so ayi Mini amisro. wo ofie ho na. Bi ane be kam so. Me no ko fie ana. Da bi de se de o ye ndo obuafu anra na wakosa asem. Wo de ma menko. Na se na wo so buafu na mihia wa na afi wo aba fom. Se de wo ye menti ase na eja makasa kasa e no nche se me ne kokoro de kofi. Obojo wa na wa sheda aba na be kan boko. O wei, ka kire wo kru kire bi ne se me yi mi tifie ho a. E ma ne nya na adwe so obe kire ne ho a kire me aba be ne na me so. Senti na me sinya ntobo ase obojo wa na be kan boko. Abotre kwa so bi kwa de ofelo. No wa kan no kure wo ma de kudi nti o isa no wa kan kire. Na mi bo, jebi no oja we be hawa na. Eh be am papa. Awale we. Me pa cho me penisa. Eh, wo so o je ya wunya wa repo nya ako. Ebi kra na jebi kra ye yesa na no madaro mampo. Omu beji de fo. Won fana sam kra nko no ho a. Mi e ma me ko hwe ma me wai. Mate. Wo we, me se ka kra ne se me mebe fie ho. Mate. So onim na se no ye na so no be da be ba beto no. Wo de ka kra. Ah? Na chirwa yi are. Ni ze no ka kana sa. Se wonim na se wo ye na dwe so ni me beta. Ana ma nti ni ye me se wo boda. Se. Me ade a me mani abre ho no. Oba me ne beda. E ya se no so ka. Me fa mama akwa ba bio. Me de madawo ma. Me ma muso. Oh, so dear, yeah. Me de aha na me go ni se mo de abeto ami. We de ya ba ya nyambone. Na ya de hye no. Ya na kasa. Ya bona. Ya hono se oye na adwene se nsesa na wonye de. Onsesa. If any papa busuam. Yes. Yes so ye ntena ha e ma ne mfa atete sa na obi de hye ya otese ho na kina nko. Na ya ntia sama ede. Nti ya ye adwene se e be heda haba. Ni abefe de hye na firi ha akọ. Se de be ya wo so benya wasomdue. Na wode atoa ablabo no so. Anti opani ye pese odi na asa. Wa. Na ye be fa na de no ko. Afan we de edin ka madam asibio. Na sama mo kan de. Me de na menim se mo ba ekura nka mo de mo ade ekọ. Sebi eniyama kwan ni eniyama a ode me fa so wa ha no. Wan hwi na nanu mo nso makomo no makọ ni bibi anya. Na nsa mo de mami. Edin me de na menim se mo de mo ade ekọ sisi ama manya maso. Ni ye nim ni sa na ye pese odi na nsa na ye hwa ade. So obesesa. Bia na nsan kro obedi no. Mpanyen se sumye e ma adwene. Na be ho ana bia nsesan e bia ede aba. Aha, nti na e kan sa no. Nti wadaro ma we de na nsa pede obi hye wa fikora na ebeba. E pa uchewa. Edin papa na. Sebi e ba mo busuam no sanye tutu a ka mo fa boni bia ni me. Oni metene fel so. Abofra na mu na oni mentine yi. Nti moni mu fa wi nti. Matiase. Sebi emre santin nyina ma twen ye nansa pe na mentime ntwen. Oti, me twen nansa ni du a mehwe moni. Tutu. Ne papa busuam ne papa subana no wo ye na da bia na ye ka kire na mo ntie ne no a no de awo ne ba no. Ye ka sa akura ansi oni a wose se no. E ya sempa. Ya busua no mu de ente saa wo. Ka wanya de papa. Na ya mi ya se kanka bi. E na aba be film. Ada Roma. Nti. Mama no ntia wo. Ah, wetimi edi me chi din sa won sapan se ma bere. Besi ko sha eduma ma ye ni. Hey, Aha, ebi sapi. Ni se sene. Oni pai abrewa. Aha, waere. No mo fi ensam no. Adu se jira wata na. Omo fi ensam daare. Inti fi akrom ha ejadem eno na ope. Ya ko enya papa. Sewa. Ena abrewa. Besen. Ese nyaako enye papa chirwa enye papa. Ntimi da memenye de. Ah? Dro da chi hu. Wenya dwene wo da ache ho asem. Abrewa wo ke wono ye be ma mo so mo ye ma.
Ah? It's no. Cherewa was the one of Friday. A dutchum. No, no, Grandma, and Papa Moon. Eh, what me and Miss Wu, me pacho. One more, my master, the one in my. I don't know what Bam or no, dear, Papa. A few women are quite away. Get Cherewana the bay year one. Cherewan. So when you bay a cacao, Hey! It is a silly through a moment. Me and Miss Wu come a cameo. Me cosuja, my queen. Oh, Jane. Such a webbing makes no cocoa, no panic at Hey, alright. Which name ya minie? Chamaka kedro. Wo yamo banne me a ejo. Me din semoni chamaka kedro. Hey, akumaka popo ni na danfo ejo. Musune. Mo konsa preko a mo bedi ni krom ha no madi nene no. Hey, wo wa fa ni me na wa be sina su kwan so ba be bo mi din. Mo ya mo nima do kro no mo tense do kro so de anyine mo da ko mi na mo di mi kon so ahu. Hey, akuma. Wo just akuma. Ah? Wo did you matambe boa? Me can. Hey! Akuma. Wo na go fa me ho asamba. Me man ka bi. Sa. Wo akuma mi ti. Why wo na ye dampa bo se de ache hu mienu se yifa. Hwe. Se munim. Hey, me hu de men kan kire mo. Hey. Mimi muade ohu. Me menum kasa ya otan. Na wo ye nipa bai. Ah, wasa me menum kasa ya wo de. De na wo pa wo betimi aya ma me wiase a. Anitimi be kan pa acho akire. Wo bodam. Hwe. Se munim. Na munim. Na free no commit sibi di kire wa na wo mano a. Na de kra wo asoso ene me bramo muka. What asa me ka che o? Akuma pa cho yati. Akuma me man ka bi o. Wo ti kromam se wo meniu. Wo bodam. Wo na na maame. Ano ya na be ma bo ni 12 kwan so. Wo ti ka de ayi. Na wo de baba be jam se baba be sopa me. Abua sama wo kapa me kwa ade mi hu ye no wo ka. Ana wani nkruwa na wo ho se akuri buo. Wo kira ha na wutie. Wo kira ha na wutie. Wo kira ho ana wutie no abeka chem se nsam a wo kapa. Ensam a wo kapa. Wo hwene sata. He, wo wai. Oba we fu abagi sei. Wo kwa de ni kwa so kama asem. Eni kwa asem so ye dai. Wo hu nwi se chamfo. Wo ba be bigisa be bom din se ayi. Akuma we de fa. Munim anim. Na mo ya ma pa na samo sign na me kwa me ko. Me na aka jem tete me na me nsa ne ma wa na. Oi, na me tini akọ me ko nzo ese o chima akọ ko na me kuma anko. Wo de wan kwa hin. Se akuma ye tu anamo. Wo ni mi tu anamo. Ko ai. Na wo de me tu awo so anasa. Eni mechi o. Ko fa asam nsan meme e me china akwa abere wan kote e ma ne ko fa asam meme serew san e de me kan de ai Dear simple. Hey. What count on ye? Hey, akuma kwai munko. akuma mbezo obedi mechi e china Me se munko. Ah, mo na sa proper sa futuku ko ni. Mo de me mi jahanum se edi matewo.